ewo Asante Mantamo. Na Asante Mantam so for Ras Simon say mensa bonsu de one eye so for wo hwe akwan honsam so ononyamfo akwasiam akwata wo mo akọ ensahwe ewo anwea so boase na afa so boase enkroponim anase kronim ewo Asante Mantam na chese wo hwe se ne be ya eye akwan ho adwumadi a wo de ama adwumekwa wo frɛ won se Joshop and just small construction works no won be hwe na akwan bia ehu ewo adwuma se wo mo ye no wo mo atumi ahyase Asante Mantam soafo Simon no se mensa na afi soafo ono na ohwe Ghana akwan ene akwantempon esuo akwasi amoako ata enetu anamon ekonsrahwe ewo anwea kwanta Obuasi kwan na afi akwan hudo bi a wo ye ewo Obuasi kropon no emu na wo waprobo mu no Asante Mantam soafo de abasobode sronko ema Jasmo Construction Works a won na wo ye anwea kwanta Obuasi kwan a wase ewumu se wonwie ekwan ne de no enoma nyina eda dipefe se wo ye ekwan no eyie se mo ambeka no kra ewum se contractor oye anwan kwanta ene Obuasi kwan no onwie na adwuma de nanso adwuma a wahyase efiri anwan kwanta eba no asphalt na ogu no ye nyina bagi atum se eyadwuma di a no kura nyame anim ni eso ani ye a wo hwe asphalt na ogu na ne thickness no me ye layman de me technical person be me hwe ne thickness no ne the quality na e wosoro ankasa menim se eni be bosome miensa de na wakwanimu ye na fi nkwa wieye no na Obuasi kwan yanyu Obuasi kwan yanyu no menim se ye nyina ye ntibio Justice Amu a wono eye CEO Edema Jasmo Construction Works enso editudwa se aban no asanso ede akwansin edu eye 10 kilometers ama wonse wonye ewo Obuasi kronimu se de bebua ama akwan ya atete apansam ewo Obuasi no ni nyina nso ebeba beye krabehwe se de nyina enim no Obuasi town roads no ase papa na de ya ye no wodi tutu de aka no ho a emse ebi wo mpa nti se nyame adom minister aba no de 10 kilometers aka ho ya sempa ma nyina yesu yampupu yeti yebeye na ne blessem no so ya hand over e dey my government